otumfo finance form otumfo wadaruma ya to aba 7 December ye wura mahama ebewu owu and vice am say 7 for no cry eye Coup na sesi ameno kasai na kufuado ene na babu mpadimfoa awi atazo se omo mpre ombese basaba esi Ghana ha ya omo proto asojafo ne apolice bi so omunye Abujafo oman no akosina nim ato abawi yeyima mpanyi yeyimra hyebedwafo nanso akiri nsam na ebobo ba no eno na ehu no abato komisan nam ha chenchenchina ache memese amanyoko NDC nam ha MPP nam ha no afede de atwegu monten so na eje no ntena ha ene abantuwo de groni kan se coup d'etat yenya nente ni ya tete se binu mo keka wo mu bom a wo mpese wo mutu aban egu so ensam no sai nete no mo nyina kwa aba ere mo banyansapo kasamfo nyini so nyansapo na waje so se yesane no madwemba ekwa so ene ye betrese na nsem yi no yesane no madwemba kwa so ne ehun no pumasibre ba bia ye di niema nyina ebetoto ewo hono mo Black Power Memo akwa baba Nyansapo. Ana se wani ma yesiri. Afi Japan so. Afin ko besa ya. Mamini kan nyem. Won say Black Power eni ni ya ye ni anan. Owo adwuma mu na ma beto ache na ma twe na firi adwuma mu eni ye. Na anu wo kire mu kire ni bia na ode afi na wo hwe a. Para na wode atwa nani asia ahia no e ya abre suman aba. Suman ba nani no. Almanim nya o. Amba no wo ho. Me pedise ya ana ma kan tell me pedise ya suma ba nani no suma eni no se suma ni ho enti ade no ho dada de but me ni be di nkomo ye woni party bi ma suma na teko ti de mpesa wo ti ase no nana se de me tiem no o ma no David ni aduma ne ye aduma be Nigeria for bosom no mu twale sa we suma na bako enti na ma chire David me pedise ya ampa mo fa para ni me pedise ya na onza wo adwuma mu ne ba ya se de opam yan se mpe wa no apepa ko me nka menya adwuma toto madofo no ni nyina aka ho so hwe wo mo be se ne tab efiri ba bia ba wo se wonya adwuma nti de onko wu ana se wo te se wo dokota o leave create me firo ka se break na bia ba no this wo be papa nipa no untumi so hwe me nipa mu wo se wo ko na asa ate aso ne yeso de na yarefo aba ase menya adwuma na de eno ne ka dura me ntukan yo se me chefu ya because emergency betimi aba bro nya ise na te ne mako Anyama de me fam de ye. Okay. Ye. Ene wie mu so ye ma me. Okay. Na nananom so anu mo ye adwuma. Bibia toto din. Okay. Na ene de we ede na akotade ana ase de no. Me bo so mba ko. E friend sasabonsam. Ono oba we no pesa wo hye. Na tade ni. O ye nipa bonifo ana ase se. Oh, we be ma o ye soja ni. Na ni ede do won. O ye soja ni. O ye osrani anye nwanwa se atuduro no ne ade na edi ehemfie utim se leather pa so we nso ye nsekan mo aho okay na ni bullet okay eti na mo hu ekofo pa okay mo hu ni ebobo ba no akon mu ni ewura no enti na we Black Power na we nso osoro kakra ma me de no no so kire se eni ebu ma ni ekon se ekon na si to bia man ti bo so sra ni fa no wo so mpe na se mu nyina on set no na Asantefo tuntun sansan bia ebu ma na asemasi akonfo no yesi edi okay nya wusumu a na se ana we so ye sekan men twiansa fashim misuro men twi bo ha enti ehiem sa no be wuza bia ye de dekriti se kan ehiem wudi di nsem hu na ana we mehu se ya tro no o se asase tokuro da ho ma obia aden na no na wo de afra bosom ne ba on say we as obia be wu obia be wu na design no so ye Asante design on hwe ahosuo na yellow no tuntum ni abamono no ene ade okay na asa ade doso nso asa abo wasene we nso ye de a samante no okay abusia mawie enti aha card ba akoma mi ansa we nso ye de wo se ye de atenka okay na wo che no ade ede ase biku no person mete okay o sa person mete ni dua no dua na no ho se tia
Okay. Let's say na wafade na wa ye no bibia ye kon ani bre so. Okay, eni ye nwura mu. Na ansa na me black bewiem no. Ye nko ne nkore video we. Ah, owura bi agi akonwa. Na wasi nkonwa. Na osufre de otu okuru yo krawe ne obrawe nwa so. Opim so otumfo se tutu. Said the adro ni de ai ye wa ahemfo. Ane ye wa ahemfo. Said the lumba bo no nwum no. Ahemfo nchi ye ebi di da bi ati. Oso obia wo ba bia ye no aye na kasesem. Ha wotena badwam a na asem no na asai. Nanso otumfo de ye otumfo na wo se tutu awon fefa wadadu do mu. Kasa na maritie we. Watu nsa de afre no. Na wo su de friend say ohini mpusu no ho. Na onkanya no ho. Na ne eba ne ne ohu no. Anu ani enyan. Yenko ne yenko me pese me kasa de amowura no. Ye hwe ne yemra ne ento aso. Tumfo se tutu ababio asante kotoko hene. Na me bo mu a mepagya mu Appiah. Na nsem bi koso wo Ghana ha, wamfa na ensi fom a. Ghana asonhwe ma ha. Ebi ni sei otumfo wadaroma ya to aba 7 December. Ama Ghana fo akire omampene omope no. Ene member of parliament omope no. Na sesi ameno ka sei. Na nakufuado ene na babu mperimfo awi atazo sei omompre ombese basabe esi Ghana ha. Ya omo proto asojafo ne apresifo bi so omunyaku otumfo wadaroma me no ka sei makọ balance bi a memo balance ridin sa balance no omo sesa eniema edigu boto bi a boto ne ye green menim se ne mom sa na etuo na ka omo de sojafo ka omo de ne manugumu no animu ka number na ye de akata ho ekire ye de akata ho nana fanasi fo otumfo fanasi fo omampani akufuado enna bedi akire John baumia ya toaba ese wo moko se de omampani bia baso ne ya toaba na ba ya nya ne party enya okono sa bebebe ne ye no otumfo endisi aban yempe soja amamu obi sa na MPP aban so mpe soja amamu obi so ye endisi ni papa soja aban yempe ye democracy se wo ye MPP ni papa soja aban ye umpe upe democracy na fe ye den ye den otumfo yeso opani etie matemante na no wadaruma wafa na nsi fom a oba ga na ebehye efri se 7 January na ye be so mampani mama ino ye information kura me ne se 6 January no ya MPC no Eco Parliament na speaker Eco Parliament no makoyi leaders our parliament no nana wa hwe e moja bigufo atuo no a omo twe bebrebe omo de ko parliament enena mesrew de dikai NDC fo a yato aba na omo anwini na letter commission fo agi 2 minutes free omo nsam no mepo omo cho se 6 January obi enko parliament obi omo nyai memo omo nko omo nyai na se nyame su hina ukoso ba fo ma ba ye o hene mema NDC fo no nko parliament ho omo nyai 6 January memo omo nko parliament ho no omo de omo se omo de omo nko ne nsu omo yi ne ntutu bibia wie na 7 January yensu omo mpani mama yi yesua ni wie a ena magani amagashi ebe hu amagawo oma se edun katia national chairman woni wa executive besrem moma ya MPC ni nyina so nte se sa 6 January da omo ko parliament obi anhwe no yi because eye nsusuye ene pa na kufuado ene na busuafo ne amanfo da bo se sa da bibi besi wo parliament e wo mbeka mojawu etimesre se omampani mama so onhwe na bra bom yi program bie na oso okọ efiri ne ekopem 7 December Ewe wo de wani ku cherisi ahwemienu santem no de ahwe wo de wani ahwe wo de waso atie amo hu ne ekoso wei mu nkomo ene ne ekoso bi ene ye de bremo nana ententem so a mami ni kan misa wo ese sa wo remprempren te bia ye wo mu ya oman no se Ghana ade a wo re yi kan nyaso bi wo mbebisa se nyansa bi wo se obi si wo kutu aban egu prempren beti aye adwuma za me nua me dase on se medical kan asem wi dada me ka se afiwe ya bato ya beto no Ghana yi nesi ko so hwa amanyofo niema omo ye omo nti obia
ye je bosia na ya chedi ye pe bosia ye kwaje bosia kora ye pe elupre adwaye wom kese wo hwe oman no sibi omuso fum Ghana Japade ye wura mahama kora ka bi o se munnim nam sa ma ndisi bagi mu a beka se oman Ghana ya ton o anu no mu twasi so anya no se obi twasi so me de ma antimete se wo ka amu ba ntina me jira wo no eno so obi so ko bo na beti video no me hwere obi so bo na beti se na okay so no nim so what they say this no nim so what they say on one part dia ni man see say mo de ka wo so no so ti ase na de bia me kasa asem we say die wiase ko no se be yanum kasa ene ye niema bi aye no aborofo no so hwe wo anu kra kasa bi abeka bi menye wadwe se we ye broni entimidi asante ana me de mikrom kasa edidi na kem obetimi e de akọ ne kasa mate de o kasa ene kra de wo mre kra gogo na na odi twi na ko na transit enti sansem na o mo kan na me ni kamera ye papa na o su fere wotumfo no ye da na se wa kire wo buo me ba ho na mpese me hu wo si kan pese me wie no ansa we ma nyansa ne aba ho so ti ase ku beti ya de a wo men ya to aba no kra mpa na heat wo mu no ya to awie sabe ebinum nsem no mu di enipa awu ensu ku ensi na eden ya to aba awie ya yi ma panyi ma se bi jafo na kire wade Ghana asofofo omo hwe ade omo nhwe ni akiri mo nhwe ne haye on se ne nam frema mi se na yewura mahama ebewu owu an advice am se 7 for no kra eye ku enye wuo eye ku enti no mo njai asofofo mo nsan komra biem 7 for na ento mahama enye wuo so se ku no mo ye no professional ba mo first na gim first na akromfo first na no mo ye nhwe ye nuanu mo ye ku wo Bokine obi ahu antechema president na ni asalence oketu abi o ma won sa so a na aja ye do asi nchen ya adwuma no kure besa besa chufie so enti niema na Ghana Japade na ma wia na ma manfa nkwa brochire na e wo Ghana ha ne de soja aban mra magini nyina mpie me de me support ku na e ba no uji de uji ni se betimi asi ena ma obi mfa nhye ni tirim se 70 nkwa na betimi asi sa 4 years ye da ya nimu nyina no bibia betimi asi wo man Ghana 70 no kra ma matena so wi e ko na ehu enti afiwe na nkasa ye nye same enti metwase a na se ku ne de ya twa mu tan on say ma me mfa nkwa akiri ni nsu ade on say o man Ghana tete no pa no na nananom som ena na woni eni akristo som wo ho ena kristofo e ba no mo se nananom som nye ena yakotana ase ena kristofo ba ye no mbetu na tie gu nkrofo ania ena na wiase nyina se hunu se akristo som na akoye na ada nti yensa nko yachi ena ise nananom som asa ba ne de bia me ntoko amekono se wo ye konfo a ye wadwuma yie because adwuma no wo ye ne torokan na wo besa ma asofo na nya ye nti yenye ne pepepe se de be ya ye betime kura ye som ne mu yie na obi ye so obi akola kora ya wore ne kora nim se nananom som na ntoro twanim obi yire ye mfa obi yire ye mo obi epo chise niema na ekoso na ye niema ekoso abo obi a akristo som ba ye no na be se niema kabi ma minka bi ba ye no na soja aban na wo ho na kabi ma minka bi ba ye kabi ma minka bi ne se ba be boa amwa enti soja fo na tena se hu se na kabi ma minka bi na amwa dia adan na yensa magi ya dia because se bibia na se ekonachi enti ade na usuro se ge friends ai Ebesi. I gave for you then ka give. I gave for no kram you me bo mo so. You me bo mo so. Oh okay. So that's it. Matewase eza wo no de broni beka se mismanagement. Se de ne kabi ma minka bia memu no omde bae no. Na omo ngina no so de sai ne ma ka ne ma burumu no. Wo mom de ofisi aseja memu mu ba. Ebe boa. Men fa nko chi bo man bi te se Burkina na me no ka sai. Enna me hwe document bi na Burkina Faso je aban no bae na. Factory bi a wa ye. Na entosifu a wo ma ye. Na wo de ye tomato paste ni kan ni bi ni ade no enema wo sesa no ho no se soja ni mpem kwasasem sa ye de bia ye nkwaje bosia na de bia ye mecheni ye woni me bebre bi wo ma man Ghana mu a menia ku ni de me de metuche maku na no bi so be ka se soja memu wo benya daje enya fa hu de ayi wadwuma se de wuye menia tete na ku wo na konfo ne ye nkom ya de papa wo ya de papa obi ya wo dai okay wonim so oba ya wo ne ko dai wo kunu wo so ne beda enti abosom no mo ya soja fo no mo nche wana ye da so ye de ya konfo no de ye ne ekuta bosom papa no de ye da so wo soja aban mo it was nice a champion Rollins no tama no mi yeku nya na konfo so kom
na sojafoɔ no mo yɛ Coup no sumambrafoɔ no wo mo na yɛ sojafoɔ Omukro bi ko anko yɛ Coup no adi ka akokɔ mko bi ko akokɔ nso sumambrafoɔ no mo na yɛ sojafoɔ mo na yɛ sojafoɔ so tase na abusafoɔ no mo na yɛ CID foɔ enti ne ɛyɛ ade a yɛn na de baayɛ enti nyɛ nwanwa sɛ wo yɛ konfo na wo nkonfo podia soja aban e ba beti wo dwawachi maawo na se wuti we e ma wuti mu da se soja mamu ba ba mu adwuma asai me enu ka ba mu adwuma ba because that time na soja fo di aduro soja ni ba be pa aduro adi so ti ase me na fo nyina soja fo so hwe me pictures e bobo ha o me ni police ni adam fo me na fo nyina soja fo so ti ase ti minim di America minim commanders be bre ya o me nam fo enti no e ba boa soja ni nye bribe omo jeni se danya soja fo papa dabi oh na se bribe fo ndie omo aban creative omo di ni nkwamu na no se na ba ko bi jibi wadum ho so ti ase soja ni nye bribe soja ni de ntia me pe o masem ne se soja ni niska obafra o oh papa ena me ho nye de obetumi asokete me ana fine so ti ase ena unya asem na wo frɛ no oh me nua me ho akire me a ba bi owo bi obaba beboa wo so ti ase na o meboa wo se wadi boni nti obeboa wo dabi oba na se wo kire tim na wo kura na obedi papa se adwo sotro se wonim se boni se na wudi na wo se frɛ mi ana enti bebre na mpe sojafo adanfo okay emi na fo nyina sojafo so ti ase o me justice obeka no kura kire wo soja ni ti se busum brani ye wo me ye dri soja ni betimi abaye ni me nua hwe na mani abere kan de Japan so nyina ne se on se process na kan di eba ne nsema o ka no adenti na obi awie school na yemfa ne nko balance onko fa training mu enko swai se oba no o meye bone bi ntia ne nua e meye bone bi ntia wo man no oko North Korea o ansa na wo wie school 6 months oko ho ekodi training ansa na ba bia befa bia wafa emu hwan na beka bie na sojafo mpa kasa komaka tua sai edi ebuo ne ebu sojafo so ti ase ntimi die soja aban ba boa me oman na sei adru ba bia wo se soja na eba eba be hye no ma ye e de na asai ntia wo se soja me nua ye nhwe mpanyimfo atem didie JJ Lawrence tam me hu JJ Lawrence tam no ye ne o radio station bi o Ghana ha o Take FM ene di ka ba Asantehene first eso Garden City e ba akire no na o Take FM for ye program o number 1 station ene Garden City go say aban ne dia ye mu se Garden City ene wai asem si na Garden City nkan ya station bi antimi nka na ebuo e wo ho ba bia wo se obia de na asem to no ye de to BBC ayi adwuma collect enne ya toto niam bebre enne akola de dipanyi atema wo nwene ho se bi obi bejere papa kwasi ampanyi bi wa kura bi ase na wo kokasa tie obi papa wa bobra because of kememika binti ara me die ti we nyina ya niam ahu ni se enu nti no e se soja aban ba ene ye training ton ene ye training ton se ne obi ti stop afidie sin so na atia me wo dia na wadi dipanyi atem wo hwe ne ye bia ene ba bia ne papa ne maami guo na obekasa tie obi brempon akwafu bia na me hwe no me mpese me bo ndi wo sa ye fidi papa so no otimi ebo atia me di wie no cha se na me mo hwe asem enso hwe aban mu emra wa aban mu nyina no omfa firi ahemfie ene ye ka ahemfie a enye otumfo ahemfie nko anasa Asantehene regi ahemfie dia ya ahemfie ne mo kwan ya mo befa so aye mo ahemfie aka mo ahensem ene be mo na ya ahensem aye wo hene papa bia ni papa hwe na sunya no na aye wo hene na afa nkrofo yiri wo nwura ma hwa na me hwe nsuya o si ato wudi ni badinda dabi tina Judas Iscariot to ni badinda ene wo wura wani nwura brante ne nsem ni mu yi pa yenim sayinfo bebre ene wo Ghana ha se de da bia bi ma me aka me atia bi no kura fi se bi ayinfo no mu nyina kindergarten no mu nyina agina obi ani wo SHS eche wo mo da bi o mo ka esu owura yi bodi na se din ba akopɛ ayinfo so e wo Ghana do so pa se de enananum bia me ehu no edin ba akopɛ ne dana no a wo bo Asantehene ready memi ni ka mi sa edin ntikra na ayinfo bebrebe na ofi se Asantehene ready ni wo bo minia me da se se be Asantehene ra won ka council of state fo hu ena onye mampanyin no onye commander of Ghana forces me da se pa saa de we ya asi no ebe me ni pa asua de na me ka kire ye wura se we de na da woroma me sira se we do mfana ntu no mfana ntu tabi o na se enquire da menua Asantehene obetena konwa so 99
Mfie se ni. Mfie aduonu num. Mfie aduonu num. Ye fa se wo de mfie afi eye wo no anka nwa ho adwuma. Saa 24 years no wo de bo Ghana ho bra. Ye hwe da ye nya nipa ma ne be yi Asantehene aye. Ba ye nya nkwasiafo bi mo mo bo nkwala pa so mo kasa ntia Asantehene. De bia na me kasa asem we se akwala ma me no papa ekukete ho a ye di ba bia be ko bia no wada. Asantehene se Coup ba Asantehene ye bu mo ni tuo. Coup ba me to ye mo mi tuo. Ba we Honey asam. Sema ko tatra bro chire se Ghana. So ti ase na mo se Ghana wi na se Coup ni ba e mo na wo ba. Ya no mu ni mi se mo tena bo mo nya twa su a no mo keka nsem hunu. Obi timi kwatra se na ase wahini mu a na wo bobɔ nkrofo bi a o mo kasete mpanyufo wo bɔ baba so. O se wahini bi sufre wo ewura. Wo se wahu sojani bi a o mapake moto green na number plate ni yakata ho susu se eyetuo. Na sojafo nye tuo no mkuta. Sojani kuta twɔkwa na. Omboto green no so yi da se won mo sesa na te na die gum dia ye pampi. Ana so akode no mu. So ti ase. Ena se akode no de wura mu a sojafo kaa no ye wo kaa etuo wo mu ni dan mu ne yakofa wo. So onye sojani amemo aboso mo ya sojafo. Etuo no eni dan bi ne ya pack egu wona ba dan ba ko no ye wo etuo a cars de sisi wo ase cars be 100 a etuo nko na ewo mu. Eti etu na ekɔ a etuo waboba san ye wo de aboba so nyina wo mu. Ene ye wo de ya pompe dada egum. Eti nya afi na ene ye wo de bomb wo mu. Na ade ba ko a me ema ni gye ne se ye de se na ye ne yete bo ho de ye me ni o. Adinta. Pedan bra. Simu kakra adinta. Ye de akosi a ye ne agi o. Adinta. Hwe. Ye de se ya treni a. Na no ba ya to bomb wa nwane. Oh, ya treni ya treni. Afeni mani aba me ho so. Ya treni. Asa mo mo cha de mo tell us papa so. Bomb to nche da ni. Ya tin doji bo kra wo wiem. Bomb ni e doji. Ya de o treni o ti. O se so de ni o de ono mo pe o de wo ti se da nyo. E to sound nche da nyo. Ese ya to na no pe wi na ni secret e wo mu ni se. Hwe me bo nka abini ya 31st May program was you. Woni se JJ Runners. Sa adwuma ya o mu ya kiri ni. E ne yiri ni papa adwuma. Na kure do Ajima Rollins ne papa adwuma eni ha nti yeje tama Coup ba ye ne pa ni nyina no ye wo bo bi a de komede mbaba de makɔ ho e ho no obɛhye me bo nka abini ye wo bo bi wo ho ba ko da ha na ba ko da so nti ye fre na bo ansa oba no obɛhye ase so ti ase eti ye ne de ye aboa ye ho wa ha o na o mampanyi kura dwane beto am ha na mo amakai anya wo be ma me da ba ko ha nti bra na chese ohina obo ni din no sabe efiri Asantehene de mesere mo ma takra no so ntintin ngobo obi e din no ahimfu bebre ogana ha mesere wo mo nko fere bi na adenti na wo so wo mfa na no ntumi wo ya Asantehene rate minia hwe o da mi bu ma me kire wade Asantehene di obedie di obehye o de so mo man Ghana wo nyi Asantehene nko awo hwe on se nkrofo bi hye ase so mo kasete ya yewura panyi ben na tuma ba bonte makase munja de mo ye no President Ben na tuma ba bonte makase munya dem yan. Enko bi ya share from say peace council aseden. E bia ba bonte makase da bi yan kase ntia panyi tara papa wo boa ye. Ye wo video a kire say o mampanyi kofo ebo otumfu abaso. Say o pe bosia. O mahama aka bi. Akufo ade na menya ntie so waka bi. JJ Runners kura kan bi. Enti sabe mu a mu di sa papa na tem no. Sa bosia na nko okoje aba. Ana oje on fa ya Asantehene. Na no ya princess ni ma mi wu ya ode scholarship no tumfo kwaje ye no e ya Asantehene mu nko na wancha mo hini bia na nse o so na okodwa bo konkra na okotua 5 billion e di ma ahemfo so mo fa mi afutuo no o tumfo ne ba bi ko bia na ade na Ghana yensu anya nsasa Jimmy sa me ya so le se me kra videos ba o se me ka Jimmy ni pa nsu anya nsa obi asem sia wona de na ntumma ne yeye ade na mo kasetia no adenti musabi wotumfo box akora na asɛn no ɛsɛn fi a anka bɔne nyi so wotumfo box asɛn fi tourist attraction to for ba behwe ties ada ni pension nyansa sa papa wanyankopɔn de na dom ɔman Ghana sɛ ɔmɛbo ɔman Ghana de bia meka sɛ hwɛ wotumfo ka sɛ Ghana nsɛ Ghana bɛsɛ ɛso so nam sɛ ɔdɔ ne man nti ɔkwaje bosia na ɔbɛkyɛ na ka Asantefo no kɔnyi sika man ya ka nsu yɛn anya no nti na wo sɛ hu sɛ yɛse panyi due mate ɛno nti no ɔya Asanteman ɛyɛ ho me de bia maka kyɛ sɛ wotumfo sɛ wɔnte ne ho Asante tamo ebe na Asante dane man yo na Asante dane man otumfo wante ne ho de ya ni so de oyema ye bia ni so fa ne personal asa ne fa ne personal otumfo ye de ya
Onya Asantehene. Ni Asantehene. Ai, enti Asantehene, ya fa ye hene. Nti wa monka Monka bibia. Owura yi cha wode to ani. Dabi. Misire yewura pa, misire yewura. Aban na nka sanka ahemfo bebre so wa ha. Omunko. Ahemfo bi se se. Hwe unim se nanu ya ai otumfo traditional council for okra ahemfo for krom kanche. And penifo no mo ahemfo. Elders no. Ana se hene for mi hu. On say ye call doma ye call techima arba ntokwa ni penifo be kasa from say. On be kasa ma Asante. Traditional council, Kumasi traditional council ha. On say mahama ba ye. On be kan say omuni mahama nyi problem bia na omuka brofo bi say omubo mahama aba so. Woni mi say ye won krofo bebere be kasa tia say Asantefo pa chew say mahama meboa wo. Oh, Asante pa chew. Ye pa ho achew. Asante pa ho achew. Asante na Otumfo obi nhye sika bi mu otumfo wo. Eye wo president na obetena say yemfa Ghana man. Tetene na ahemfo na hwe obi akuro. Makai sa eye concern Kumasi traditional council. Wo mu press conference mo ye. Mu na manfo be kika ye. Yeah, ebi no mu kanse mu pa. Ba ye de ni anim de ye ba o. Ye de ni anim de ye ba. O se sa video menka ho asem. Me ka chote wo de mu ni o matem. Na be duru panyi be hwe. E na duru ho no. Me si ku no mo twi mo petin ye pe be ba so. E be ba so. Why? Nana ede mo hye nkom no na mo hye nkom anka njo se munya abato no na ku ba. Ma hye nkom agege mu sika pe wa wi afa na mo se president be wu. Wo nwu ne nwu kina. This a ku na ba twam. Sa no be wu wa. Asa no be wu wa wu. Ede ne anya ede besi ano kwan. Ku no. O dabi. Ye wu suma maraba. Now there was some bad thing. Ala obi ani de ope. Obi. Me de mi peku o. Me mpeku. Me to me pe. Ti na me bi sa se de ne anya ye. Say we no so abere no what wasem. Wana bete. Ese mo pa wa che o. O so wi anu aka chem. Me nya nwosu wi o hye asese o ka me wo so. Na so bi betie wo de na wo bete. Me bi sa se. Ede ne anya ye betimi di asisa ku na. Ku ni de yentimi nya ho hwe. Firi se o ka me ka bi adi ehwamo ankasa. Adi ehwamo. Eni pe esu o. On hwe opanyin se de o sitina se ne se de o sika ansam. Na ochi wo se onim ne wa hu na onim de wa hu me de minim se Ghana de ku de be den e simple kra me de e simple jai na se Ghana forces be say yebo say Ghana forces be say yebo e me be sorry ya san ye beto be say onya de a on be ye san de enche bi ade na ho na den sabon ku be che papa kura se kwan agrofo yo mo ye ku ye fra mo say Burkina Faso president ya wo be betena so anyo no pa na gade wo hene no anya good ba anya na nwa president anya na nwa tenti mia bodyguard pa da yi mama sa she yente Ghana ha na mo say atamle se yale ye den ko si maternity hall one tv meeting yenti ni de kan kwa so hwe ni mu sense Abia black power no chenchena achi. Anya chenchena achi. Ya wade bi wo ho a wosi hu kwan anya yi. Wo kura wo tuwe wo peku no na wo sure se police wo bechew. O da bi me na me bechew asem anya ben. Black power. Na me tia me ka se ku besi a police ni betimi achi me se. O cheme sama. Na me ka se tro. Mubarak. Na no ne de nsem bi di agoro, ne de nsem bi di agoro. Me ne Coup no me fa fie we so aka se Coup no aben. But anya de wo se so so. I mean, this time no, aboa bia. I tell you, Coup bia na successful. Oh, but no, baby, nipa ba kukura ukura. Za be ya to nipa 6 na ewi. Very unfortunate. I mean, tell what dey. Ewiase. Fa hye otirim se obi a okwan ofa so wuye. Me tuwe me twese kan e de wo obi wu a, me ye den se kan na be wo mememu. No kure. So what ase. E se me de car e ko bo obi a, me ye den ebi na si Bible mu a, Lord to yire. Lord to yire Jordan intrizi. Ba ku ye twa ne ti. Bible movie. David Goliath na. Dabi. John the Baptist ya. Na o sa, o hene ne se na sa ye ne fe. Adu to pampa so blend no. Na me kira wade. O hene bi. Ana o tena ase. Sunday school teacher we. So ti ase. Ena me fa ne se me. Ena me ku papa. So ti ase. Ena wo so reincarnation na chi no. Una na ba ko ase de brofo na sa kas bi reincarnation. Urade Nyankopon. Una na ba ko a owo ho. Ena me mabodwa se obi amra mesa wo a wasa ye me fe na ma ware wo. Ena
a papa ya yetwa ne ku ni oba ya yeku ni papa yi oda saye wo hene ne fe no buta se de na open o se wo pele banity John the Baptist ono so ne ba na ba ko pe o twa to amampantre so de bear on revenge asem we dia fe kwa na metie ni Sunday school some of them okay sort ase okay eti ade bi a wo ye bia no ubegu sort ase eti soja aban ne de ba be bo man Ghana me de fat pa na meka be boa o da so agina ho oh me da so gina ho kunu na hu bi danti na wo pese wo hu bi ana se me nua me be wo kwa ba o ti me sa soldiers for you di nkomo ya ne wo mu di nkomo radio so ne ade obi ene wo beka se ku ye security personnel obi ene wo beka se ku ye eti minim de wo hu nti a se odi ku no me ka asem kire unim se ya ka kire se be ma wo yire fa wachi a wadwuma be sei enye no kora da biara da enye no kora da biara da na so di fia ka efin ban oba won ne te no Nyankopon se boni be ku bonefo de odi ne bone no ono de efin ka na okire na me na efin be ka me o na se bible na so na se ye nana ma ye bone na ne etua so ka enye no kora ma obi na da o se wotuwe na wo yire fa wachi a wadwuma be sei ensida me ye konfo me wo yire na me yire fa machi a eno nche mbusum be ku me wono obi akoda wosan no ba abeda unkọ nsa ama ana ono obi koda na so ya wo na se o ba be ye oya so ta ase wo na ba be ye oya wo na abeto kakan me fa wo be se me yire no na so be mo obi afọ no pa me fo na jo so ta so mo obi fo na jo so me fo na pa enti wo na be bere e so ba ya na wo betwa agu ah se de ba sa me menya hu ni se obi ade na tietiem bi ni de me ba me nkrokro no kwa me so tietiem wo obi a akofo obi yire a wa ya na bokoboko da so pentem adwane so be wie no kwetena tren so enti no nya obe ma ne mom na benya problem ya wo ba no mom na benya problem enti se ya kwachi uzi anim gwase ne ba fa han oba no mom na una ko so na wukuru kakra beka wo twema we na ne yere obi kofa na aha obi kofa na na hu ti obi afa no ba kan kire no enti soja fo na tena se ehunu se o ma ne ye bere o mo bagi yen o mo mra no magi yen ah menua o se ato aba wie yen so no minim se ni nyina ka wo na man crofo fi se ku ni besina because electoral commission will be internase onu ankasa ne mra no a wode ye adwuma enra no ene mra no person san kwa ne z na me ne pe wo na ye ho ape abusum no mani mi giku hu no o mo na ye ne sa na nso be kunyen na dia we ye ya se obi ode abete ati trogo so wa wudim se ade ne be hwe agu e so wo pie ne girigiri se nko ese aba na MPP lusu ye no onu mu eye ne ya che ba umia no kra na olidi MPP no emu han no ma me no na me che se de na de metumi amenefo no se onye careful e wi so obi ye wa ye ohu bi serious e wo mse ahonhum bebre pese wo mde e fa do so na ku ni ba on hye ne ho so why se me no ka se president na nkasa kuna je atum se wo lusu enti wo na akọ pre MPC ama mo pre MPC ama me do am just enra yi woni se ma ba umia anya ntum a kama me wo da se mbeba oh I'm telling you ba umia de na ye to be frank so ta kwadu anu ayi ni mika Sadia na ba umia ye perfect gentleman decision also take it. One wakra ba be chem say na ne nkrofo won nchen mpene so se nko beji atum ntem. O se ahmache 3 am. Ena omu so omodi ntu. But ho no ne enipa bebrada. So na dwe se ade chi a. But omu be no no omu mpene se nko beji antum ntem sa. Na nke ndwetwa so. Ene wo kan no kre se ba umia nya antum anka sabrin kama me nko oma kan. Eno nso na nka di ewuo bebre beba no. Enti do me. Ade ntina wo so yenza. Ye metimi aka nyina ne se kabma menka bi o mama mu na ba wiye ye twem enti no se o mo pese o mo obibi papa bi o mo ne be boa Ghana dia o mo nhya ase metimi ama o mo mere kakra be 2 years na o mo dia ye o mo dwuma betimi aboa Ghana ma kabma menka bi na aboa Ghana sa anya sa dia Coup no be sada u betimi ama o mo mere kakra asu sese o mo mere ahonhum mo me ahonhum no mo ni abere Coup no be kasa na ya mo tam that one so ya ma ho ehu won ya ho na busa won se da be na Ghana Africa me nka bi ba ya to aba hu si abada asofofo mo ko hye nkom e ma president ni be di ye no 70 na oba be so ne so wo se ne vice nyine be wu ati ya se bo bi panyin sam da so now for the record scribe to come presidential results na fan now one yenya hui aye nam social media so Bawumia about 38 Bawumia about 38 but official website electoral commission say minya famani ku tell you me see what is going on omo be ye na soja for do mo agim se Coup no enfiti preko pe na e ba o se soja ni wo pe bibi no de agina so no de aye but o ma akwanya na beda ho de dada ama soja for na so ma wie mia na me ne ahonhom na kasa no makurakura ne ma enkasa America mo ntia sempa minim se what is Supreme Court say be se bro nyom di wie
said decision na maame take Supreme Court asa agboato agua na we obi a ye do abegina oman Ghana nim na Supreme Court atema bo wasema to agua wo ankasa we say wana anti maame we say owie a sojafo nyina na ban time so anti obi nkwoche ne mmono ana obi a watimi di asema kwa Supreme Court agboato agu court kese ye wo oman Ghana nim anyi wasema ntuma wonim de wai ono mu so ye lawyer so ti ase minua ti we nyina ka bom na ohun se Coup ya keka mafunu ne ka madam pan maame bi wo gyache na aye ne mrane no open Coup besi sabe na wo ye omo a omo ani ba ko no sedanye ha nyam no Coup besi asiawie Coup no kwa ne asiawie ya me fa kransi omo mo gyache de omu nima u ya ne mrane na Coup besi asiawie na ntokwa bia so ba ko no gyache wo tokwa bia ba ku no gyache so bia pen tokwa bia pen no kure ani sa na life te no no so ntokwa mu so aboso na mu nwie ano papa no abebo prum se ye nto aso ise oburu kuno ti ebesi Coup ni Coup ni de se de omo ye no nya me kura na me ka se besi o se me bisa wa o na me se film do de one na me ka se Coup ni de ya na afi we ye se wo se o ma ye te ase se e ba bi o ma ye te ase se ye to aba na se tira ye na ba omi akonya anwe abuko haram fo no betimi de omo ha ba baji ye mfa se nyame ya dawuru mu se hwan ya dawuru mu ba omi na enya na abuko haram fo de mo mo baji eti se adintra on se Coup ni de afi we na nkasa no na eye Coup a eda ho because I say Africa fo ni nyina kom ho abom we na me se me breaki ba o se me breaki Africa soldiers ya wa Africa si nyina kom ho abom se o kuni me se soldiers ni nyina na eboa president we no amana ya adwuma no so mo na de link ne ba enti ya mfa se ya de wo aye example ye hwe wo so se soldier fo timi ye bibi ana ise soldier fo so mpa o ma je tuntum timi ye bibi se de ehu om so mo hu ohu no enye sa nete se de no mo hu se abosomsum ehu no enye sa nete so ti ase police ni hu nyehu soldier ni hu ohu ba soldier ni yesi police ni emu binom ubenya police ni ane onya soldier kro ba divert akọ because on peba sabasa open okre ubenya obi so a fasha hama me na ya makoka ma ebe wi achi na ba frɛ no kra so ma we nhwɛ so ti ase enti no de sese ne de mpese me magana fo nyina ti ase ne se mo obi mfa nhwe ni tim se Coup ni enhu ti se first ni bi obi ahon ntechema dabi obi ahon ma asem so de ni bi no batutuo dabi obatutuo betu ahesoro bibiansi edu dia dia amafo ni nchemu eye bon 7 days be pono so on ma na ne da no ho mumra munya mbegu fia na mbedi o ebe fidi mu kama bibie no obesi mumra bibie no obesi me hye Ghana fo bo bibie se Coup ni ba so bibie no obesi yanka o te se kromo yetu ebo obi dabi yetu bobo obi yanyi obi ahwe so te ase Coup na ebesi na aprepre be bana no mko prepra otumfo ka o tachiman no enti Coup na a sacrifice ye wie bibia bibie no hobi can watch 31st no asem kakra ne sorry 31st ne de what's 31st no wo be no wo fia me ye no bo nka bene no so na ni mani ti se mewu me sha ase anopa ebusa free ebisa obi obe bia anye ne ka me ye na busa ma ne free me fine for na snap nom ni sa ne ma na ade be na ande me amasem maboa me ho esoro no so aye ko sikasem bia ni ane omo so mo pensa awen so betimi abari bi wo pese wo be wensa wo betimi wensa so ti ase ne mom we no according to enkowe mmoro so ko so esoro na akoforo no ummuni ba fom dia wo sha ase ebisa fila no pa kopima be watch night ebiane be kan wan ebiane kan ho ensuo kan ho e won ne hia me no ebiane be kan ho ma to mo ngu ho so ti ase me wife so be ebiane nti na be na on dia omra e ma no kra be sere se ma na ya momra ntem no be no nse fia ba bia nia ya momra ntem na ma ba be no se de be ya mu nua no so ba o menya bia de adi ena e bo be 4:30 so koso a ye be foro soro akotwa dwan e wo ho mesere se wa be bia bra se de be ya sacrifice no be gina bi no magina so abo on fire 4:30 enwume okay and the gana so ye twa ho no nsi fom o be we wa twa no mpom peso a o de o kondo no ka kire bi cause buru nya ne de me fa ho ka se na me do be wura afoforo se de be Coup ho ma asem bia e mbam de point be ba ba gimi dwan akofie e ho no de ba ko wo mi se e ho no na mo na nkofie ba wi na ho a ka be nso asem so de wi a 25th friend say 7th no we no 1st January na nkasa no e ho no so ye betwa na ndwie ne ye betwa ne fom okay se de be ya timi fa bi ngo ende obetira kofie eni na ba ba gimi de first ndi ha ya na meda
Ano na ntwe betwa time. And ya no papa ni gatu. Temo be say 18 no Ni atwa wi no obi anya ngene. Ya beba. Ene me kura me pan na me de beba. Na nim say fa January na ngasa say birthday. Hey! I also open drinking so kan we ntwa na ntwe nkwa akeke na ntwe say. Also open drinking birthday ni amengi. Eti me anwie be pɔ no so de no. Wo be di afa we di obedi. Be pɔ no so de no. Mo be ya ma ade ache. Say de ye watch night na. Okay. I don't know say obi bon fa de candle na. Ya bi wo de me ma. Bibianka okay. Anu ansa wa so fufie no ahya ata de waba. Ta de ganso na ade ni kan na be so afa. Ata de na mafufu mrem. Ko so kopiri nkuni bi. Okay. Tu pe fufu. Am pe. Nye ko ja ni tuntuma se bia. Okay. So, ti se me di ya se me oni nche da nye ho sa ada. Mani nche da nye ho sa. Okay. Okay. Mafufu we ni no so. Okay. So de ba wo de wura nkuni bi. Okay. So ho. Bra be ka wasem. Sikasem bi anim. Esa ene wo bebro. Ade chi first na wo sa akum na ntwi. I'm not a fan for. Oh yeah, the obebre. Nti obi a wo bia mu free. Obi a nye sikatua bia. Bra be bon pai. Wo de oba na se wonni ka sika kora be ka che me sa ma lo sa mo ko. Nana asema ade be wan wi aban ya man krofo. De ka sika be hawa dwunu. Minia on say ade ba ko wo mi say wonni se unni bi. Na wo ho akere wa ka kire na wo bi na wo say na wo saje dia nana no kra ha so ya bosomfie. Matu aso. Okay. Etu ho akere wo me hu so ho akere wo. Enko gina kwa ho nkwasere ade. Na nka nje say wo me ko na ho kora na ho akere me. E say nyebu. Eti ara 431st activities no. O se be sha se fra no pa. Obeye ebisa ni free sikatua bia na obebisa no de ama. No aka ne ye koso. Owie na se bibi na wo so ye de no de on fa nchew. Wa anka ba me ameka. Ma me kire wade. Bibi a wo se wo ye no. Ehon so akoye free o. Ehon na abekọ bo no so. Ye kọ bo no so a wakọ akọka wasem ho mabosum na gina so aye. Sa. Se me wo ye ebisa wi a ni aka ne o de a kire o. O ne ye be che se bi akoto dwan, koto aponche, koto krama, koto sei no. Na me kire wade. Christmas we ni. Me ne me fan fo. Na ye di. Na se bibi e be koso bia wa ha bia no bebi so. Ye bosom ne be kire wo se ye nyema wo. Anu so ye free. Na wasem keke. Emema wo niema a wo de kogu jenim. Wadwuma na wode to bosom ne wo kire wo se ye na e be weki ama wo. Ye wo free. Ya wakom ne wa akom o. Jo, nti ane na ye se free as chess ni bi be fia. Nti abrochirefo no soso no. They say recording no. Ya gusu a ye twero. Okay. Was yentim mekan ya no keke. Ya twere gu pipa so. Ye bo wudi na waka wo hawo. Ye wode ba ya kan no ya twere wudi egu flower no ho. Okay. Ansa na wuwie a ye de nkyene na ne wo yere na ye de mix no ama wo. Aka wasem agu so. Wonam se woni woni de begu pipa no so. Ye de egu de ma hye ma wo. Wusie ne ikosoro. Ese we nya Ghana fo nko a obi a wo bia so betia participate. Bia. O hwe ye bia. Wo do tan ye kora na. Bra na ye moa wo. We de wa wo ye di nti. Ai, wo behwe so kora. Wo ya sa akotan. Wo ya na sa akotan ekotan ye. Okay. So what you say? Okay. Abia fo nti na no ade chi first na mpacho na ntwe ne de me the best half ne be kofi nti ba tuzufu ani to so se wo de na be kofi. Na wo de half no nyina kofi a wo nunu maka de bere. Enti na mi chire mu se wo mo bo mu so fo mo. Na no ni se de kan pese me no. Be se ka mi kuno to wo wi a. Na nka wo a wo ho ode no. O mu mpacho ya ni sa meet nya bi mpacho a mesro. O ya nsa wo a ho ode se. Me kura se kura camera ya de na mkotwa bi. Mi ntimi ntwa bi mpacho. Ti no de. Ka de ope. Mula bi. Ode ane a woni ndi obe no. Nyansapo ye twa ye de wi a na sa wo de sa taxes number. Esa admana nyi. Ebe me ntwe ye de wi. Eyi na tax no firi hono wi a. Ola bo se. Wani mu apram mo jaso wa nya na. Ntwe na de ba chacha na chacha kan. Wa chacha. Pa na chacha. Abuzi aye di senior sorry ni akonti activities in 31st. E de besi first and de beba so no. Bi aka ne ye ba ne ye bedi sa nkomo no wi a no so ye de beto aso ne hu 7th January no. Eno so de beba so ye nyina ye nkeke ehumum na oman na eye oman eye memman eye nyina man eye ya na mnu mienu ye so ye ho to ye na me fa asojafo na o mapana ni kuru so me bo o mabaso da o masi papa se o ma dwene Ghana fo ho hwe me nua tete na ne ehu ni se ku obi apana ni ku no adwene Ghana ho na obi kura be wale obi no wo mpana ni ansa na wo ware na wo ma aboka Kromfo kura prane o. Na se obekwa o mu prane. So what you say? Ati se obi numatima tenase adwene Ghana ho se ati na ye nyina ye sika. Ye o man se bia. Da bi ye nkobo o man na. Ka boni be na wo. Okay. Na on say bibifo che yetirimu se Coup no eye nipa kunkum o man na be bo ne ho nkroma. Da bi o de yemfa bi nya example. Banifo se de ne hu ne de ho adanse. Ni nkrofo yi. Ya Burkina ona papa firo. Sa. Ye Burkina ni. Na mam ye Asantehene. E o se ka kotodwa abusu fi a. E so nko. So Burkina ni akotodwa. Obi a wadwene Ghana ho bia no. Ye danase. Ne mo obi a wotan Ghana a bibi nti wakotena burochire.
No person Ghana essay a bit is a nas. Bit is a nas. Hey. So what you say? Onu say nas ama Ghana blaster you team agija nyina nas so. Na me mo abute. Ye beba ho. Abusia ye nsore ne ye. Mame modua ni nwie. Edua be a. Omo tan Ghana on pesa asem ni si Ghana. Na nwie na akoba nas di bo ne na say nas on pa Ghana asem. Bo ne nkwe. Wo de bodua. Ghana kra me video bi o so de ko BBC. Bodua na ne. BBC na BBC o me Ghana. Bodua ne nkwe. Enti omo mpa Ghana yi. Na omo soro am so no medi di mpanyimfo atem. Abra panyin bi anya ne hwe. Na wagya ne maame ne papa bi wo baabi. Na wo bedi mpanyimfo bi atem no. Na nanom ni ni wada abra bom kopem se na won to so nyina omo mere. Oyi. Miwie. Se wa nwene wo abusua ho. Na obi abusua na wo kodese. Akodi obi abusua atem. Enne smartphone abu. Ukuta 10 million ekura onya smartphone. Na de asi wanim. Aka setia. Me mfa wo se wo ye santini. Wo ko ka setia wo hene bi. Me mfa wo se wo ye ada travel bi na wo ka setia Asantehene. Wo a wo ka setia wo hene a wo fi se wo ye wo hene. Ah wonim se wo hene enhwe. Ye se ka mem ka bia mamu na ba ya na enye wo hene na siesie kuro. Eye president ene ne dom MP ni ministers. Omo no so mo siesie kuro. Wo hene bi anye enhwe mra e wo parliament. Ahemfo ye japade na machinchim wo monsa agi afiri wo monsa because of Ghana brenti. Na se wantimi amfa anye na wankodi saa nipa na wo di Ghana sika na tem na wo hene bi a wotene ba bi asabe na dwuma bi anase na konwa ne ho gold bi a wo ho no de hwe na busua na wokodi na tem se wono na anye Ghana ya hwe me hwe video bi obi se ono bi de Dubai hene e betoto Asantehene ho Dubai president ni ho aye wo hene na hwe obi bi e koso okromo obi ano wo hene ne ho na ekọ na sabe wo ye jimifo na de Dubai hene betoto Asantehene ho a e de na Ghana sika be na jiji koma Asantehene sika ben ani ejije de koma Asantehene na oni obetra say wano pipipi se na ntwe wa fa mango aba be di Asantehene atem ana akodi do hene bi atem so hene bi ansiesie ni kuro e de no hene no fa nko siesie ni kuro ye te Ghana ha no obi firi nkran no de krata aba say ya man concession e wa abofo forest e wa first say we say forest na wa kwakwa ba obi oti kuro mo betime twa forest no ene de mo hwe na mo nka ye de aban school unim say school bia wo Ghana ha bia ya aban school bia wo hene ne twa asase ne ma say fa ya mpuntuduma ene o mo sa de aye stores amanyofo didi ho na me ya se bosom no emma me kwa ma me sport na ka ba bia aban school na o mo de aye stores no nyina no me kwa gye 7777 am de aye sport awia kete na nkora ne sua de no na me de gim blast band ebo na o be ka kire me se fiansi so sa na te na o ka kire me se me lono na nkora sua de e ho na ba hu se me monwene baby o se nkola ko fa education no masa de market asa akoka ho binia me yankasa nkire Ghana ho na se Coup ba o be ka se nye ha so je ni be na be ka se yenkonko si school dan school baby a school dan won yenkonko ya market binia me yanka why na se Coup be ba be ka se obi be wu obi ene obi wu na mum ye be gi akonwa Coup president na mum mesere Coup for asoja for no omu wi member bi nche nyina sa wo se suru abusia nya se no yo na baby share se o mama parliament no me post wo na sa kana na sa ope sergeant na constable media nka me ko kasa ma akonfo parliament ese ma nya representative wo ko akonfo ani e wo parliament wo ani dra han mo persuasion na ento aba ma we da bi so na nu ni akwaku bon soja ba ya ponti o soja ba ya ponti okay so ti ase kaze na nu ni akwaku bon sam ye na so pese oye bi me de me ko stand MP ayo abusia ya sori na comfort de man sori a won sori enti ya sori de de asi mi di ni abusia pa ni so but Nyansapo yarefo no mo ani ebronya o ma bompa ya ma oye mo ani ebronya pacho number the screen ni on be di new year o say on be di new year enti na me kai wo on say bronya ye nkola de sa ase new year so na ya ku ani man ti ma me kai wo mo on say Roman for won ti ya wu Yesu ama ye ne ye ni de ama ye ni de so ti ase yes na o kwa so kaka o mi ko Roman asoro nkwa mako bi da Roman ni o be ko Pentecost what Pentecost da na asa wanti mi nko da na sama pacho nye Pentecost ni why assemblies wo jai ko da ba da na asa mo sha na so se nye Pentecost ani se wanya Pentecost ni why assemblies ni na se da na asa mo anka se o ma Pentecost akura no Pentecost anka se me nko ade uni mi se Pentecost wo nya sika e wo se nko mo de bia nyuma me mo de kwesi prison se ye nkonko dem se wudi boni aba e be ma be ne so fo ka asore so boni wo be na wa asore o se wo no so fo no ntene ba ko ye boni ba ka je fa no prison wala se wonya be na ne da kwa abuzia ye ko bi di abuzia fanyo uso di me number na desk ni no o pese wo di bibi di bro Nyansapo
simple. Me so fresh obet me Nyansa na wasend number no. Obi obefa bia na Nyansapo. Nti na number ba ko pe na the screen so no. Obi obefa bia Nyansapo. Nti wo pese wo de send that no Appiah Ebenezer. Say makasa Appiah Ebenezer de me ba camera. Monwa. Wa man so ya ne ya de bebem. Ya ne be tware picture ya de akura. Ya de akura na. Na wonu me say microphone so pese wo mo. Say ba say mo mbere ma boye. Mbere na ma boye. Ya ka Nyansa se ma kire wo fa ko bo obere no ba boye. Nti mo Nyansa ate ne na se obi ehun. O say You call Edoma no. Na wani hu. Techima no. Wani hu. So say techima fo ne bu no. Wo ma mu ni bia da no. O mo bu wan. Techima fo ebu ankanya me no be ba be che. Me nua me fa akwanya we. Na so ya so ne na de foforo bebom na dia asem na me kasem. Me pese me fa fidie we so. Me say akle bi wo soro wi ase. Ye nua ba vera frame. Se doma ye call techima no ntokwa na ekosi wo no. Ye nuanom domafo bi efre ne tretin no mesre eye me na me ka amasem se wo fi se onti bibia se a onua na me mesu me nuane o fa fo frɛ me number wo so frɛ me oh power wo ka asem se me ni nyi hu na me nkire wo mu ade nkronti e ma me ka sa me nko frɛ obi entretin no wo no makro no wokwa ye nto bo mo no bia no frɛ duduo ade na mo ye mema ne de na mo mfrɛ mo entretin mo ana ye frɛ mo entretin mo na mo nka nkire me me dem nti bi dade so ti ase sa niema no nti se asem asi mimi ko bi enye se yesi o akonfo do say the timbe kan asem no bi o social media wo de busa mo say tama ye call tachima ya oye ne ekosi ye konfo ben ne timbe kan bi mi na me ko bi konfo mi hu no a ko bi eye na agye ena mi hu no ho ena na tachima fo akọ friend say we baby e call yi enkranza akonfo ni bi omdo ma makumase konfo aye ne free enkranza ba kumase eye na agye enso no kra ma hu so guarantee interview bia media me call yi manim me hu ye ade na so onti bibia se a onti me mfa fon frɛ me na obi na akɔfrɛ na tretin no okay so no you oba na koma em obetimi afrɛ na mo tretin ne sɛ wonhwe ye di na woni obetimi dia ye no ɛdeɛ na obetimi dia ye no wo na makora me nko me nto bɔ mo no frɛ duom enye wagene se wono na mo no nkwa na mo me mo ka na ho hora dɔɔso se wo na wo kɔtretin wo bi no enti mo de bia no asɛm si ya mo metwa ntro na mo tu na tie ngu Ghana fo ani ana sa asɛm na me ka na me ntro na me di asɛm so betimi akume me to asɛm me moro mla so ade nto mo hu konfo aboso makuni dara ene masere sa kwa ba ko bia na me hwɛ no obo okro bi ni wo se wona sikadwa no firi ɛna ano nso ba ko bi nso se dencha na sikadwa no firi na me se sikadwa no se firi fine da bi o anyway na se obi bra se konfo na che esu firi agona so ti ase sikadwa no ba bi efiri o se ba bi efiri o se wa asante wo di abeje ke da no aba beje after so sa ye kwa mo nyina mo ni hwa oja hene wa kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie firi mantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sɛbe ka ya twɛ ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ni mu twɛ nyame